Awofo ene ahwefo ene nso biom ye mama kwa abade moba Adesua TV so. Saa kasamfoni medikan mama nya ntie se eye kasamfoni bi aba a ebeboa yen ama yetumi asua yen krom kasa yie. Eno nti ene ede saa kasamfoni aba. Enti wo ye obi a opese wusua se ne ye kenkan. Usua se ne ye twro a yankasa ye krom kasa eyetwi a ene wo nyira ye mema wakwa aba ese wabeka busia kuehu ne edi kan me de aseda be ma wona wa subscribe ama sa kasamfoni na bribia ye de dwumadi eto a omunya akwanya na ehwe bi yesi ye damase mo a mabeka ye ho ene nso ye damase na emom kai hu se obe subscribe ama ye ansa na wako na se bribia ye de dwumadi eto a wanya akwanya abeka hu wo subscribe bi a na adoma bi na wo ho no broni friend notification na wa mia so na se bribia ye de Adesua to a wonso wanya akwanya ahwe bi ama ye enne yenka ka ye ho ne na ano yesua ye na ano ye hwe atwerɛdeɛ mienu a ye ka bo ma ne asɛmfua a wo ka eto asomo enne ye behwe atwerɛdeɛ mmiensa a wo ka bo ma na se wo ka eto asomo na ano ye hwe atwerɛdeɛ mienu a se ye twro bo ma na se wo ka eto asomo enne ye ba behwe atwerɛdeɛ mmiensa a se ye ka ebo ma eda eye asɛmfua na se wo ka eto asomo iti de di kan ye twro atwerɛdeɛ aduonu mienu ni nyina engu twerɛpon ne so ye wi a na ya hwe se ne ebe no atwerɛdeɛ di kan ye a b e g h I k o p r s t u w y atwerɛdeɛ aduonu mienu ni nyina na matwerɛ agu twerɛpon ne so no afei yenhwɛ okwan a ye befa so anya atwerɛdeɛ mmiensa a se ye ka bo ma ye asɛmfua na se ye ka eto asomo se na na ye no ye hyase efa atwerɛdeɛ maako ne ekeka bo mu ise na yenhwɛ na emomu no atwerɛdeɛ na wo betwerɛ no se wo ka bom na ye asɛmfua wo se wo ka eto asomo enye ti se wo twro bia keke iti yenhwɛ aha se na ye besifa ayem ye wo a ewa ha iti memi di kan fa a mami fa b na mi fa e se ye ka bo be friend abe mami sa fa a b abe afei yenhwɛ mami fa fa a efa mami fa j I yei mami fa j ye a ja mami fa w I wei mami fa po o pum afei mami fa a any ase mami fa h a any
Mamifa d. D. Any e. Any dear. Mamifa t. I. Inti. Afe yankeka ne ya trotro no na abe efa yei ja wei pom ase ham dear inti wei atwerɛdeɛ mmiensa a yakabom amana ye asɛmfua baako yensan komu hwese besan tumi atwerɛ mu aka ho a yefa ana a nsa afe yensan hwɛ yebesan nya o ko okun afe yebetumi asan nya wo won afe yebetumi anya j afe yebetumi anya o nom afe yebetumi anya onu onu afe yebetumi anya enu enu yebetumi anya no nso nti enya no nko a ene ebenya nti wobetumi asafa inse atwerɛdeɛ ni biem nya wo pɛ bia yebetumi anya k bebre ena keka ho ayebenya nti ene we atwerɛdeɛ mmiensa a etumi ekabom na ye asɛmfua baako ayeka eto asom yensan enkomu biem na yenhwɛ sɛne yɛbobɔ no abe efa yei ja wei pom ase ham dear inti nsa okun won ji nom en onu enu chi ene ne yekeka ho bebre ne me pesa oye ma menie me se atwerɛdeɛ ne wo aduenu mienu emu bi ena ye aye atwerɛdeɛ mmiensa a eye asɛmfua baako na se yeka eto aso ena ye mu ebi ede aye me pesa wo fie no so wo fa nwoma na utro atwerɛdeɛ mmiensa se yeka boma eye asɛmfua baako asa yeka eto aso ene kedi esi ha nienti ye Adesua ne kakra ne se me mpese ye de bebo mu bebre
ade de wusua eye nkakra se ne be ya ebeto wasom ye na watumi asua ne ye wasua se ne ye tworo ene se ne ye tumi ka no ye ene me de esi ya de misre bioa ne se wo de beka ye ho na ye nsua de wa Adesua TV so uko YouTuber na wabo Adesua TV ubo se beba begusu kama ocheche ni mi amje mi ana behu mi oso ye wa Adesua de bebre ho wetumi ahwe ni nyina uwi a chama afoforo so na omo so nya bi enhwe afi se won subscribe ye na e mesre wo kwada ko subscribe e ma yen na sabri bia ye de dwumadi etu ho a wanya akonya abetwe bi medamase enenso makramo nyame adoma ye be share bio Adesua TV